say bia no mo to no mo kaka we say no ma ankwala no dwene bibi fufo e ko na bonti na fitre na yewra na dia woni mo a onhwemu na keke ni sabi woni sasanti yini tumi safi so akonya woni esia e no mo medina abetwe ma so ye bia obepia ko weni bia fa na busu bia mra na ohwem no fe yentu yi wa santia konwa no yemfa ma se wo sika ntinya de ma wo ye de ma se wo ye de hie so besre konwa to na besre se mbe fa konwa no ma yekuru yi a eno otumfo timi hwe won wo hwe keke Sarpong asema mi nua ba bi say keke Sarpong na busu bia no awo to aso no keke Sarpong ekose chiwa na so wawo itina be kaye se wo ka adehye no ho a enyi mesre ene mi adehye ensunia wu said the okay Offinso mrantie se ya peni pass mercy omo dia fa wo mo abusua mu nipa omo de ade oma no ene saa nkonwasofo a mo Offinso no na ke nyina de adesrede akọ na Offinso Hemaa ho no ono so de aba besre ni owotu misi akonwa no eye santehene se yesrew imanfo nyina se ebre wedie ni pass message di so hwe kro no so abeboaye nti wadawroma eye adesrede amana kwanya bebre ana se asantimati na se yura ka se Hemaa no wa makra obemakwan ama ehie no eni baba Emra kakra mu ne nyina tin sema ekoso wo Offinso emra na na wi afia kentoto so me saja ne toye ebedru se afi Dr. KK Sarpong esore ya wono so epe Offinso akunya no adie na Hemaa wo Offinso eso bepi o hina ani ma no tumfo ani ama hu sensem no eye fobruja and press conference ekoso e wo National House of Chiefs ni nyina no eye Kumasi Abrempong wamuhia efa nsema ekoso wo Offinso ene atenatene a won pese o de tudwa ma wiase afa na nyina obi anso ehu ne ma ekoso wo Offinso be dey do bisi koku aha eye park TV the pride of Africa yengu so ne yenti nsema nananom Kumasi Abrempong wo mo Ajuma Busu Oma sisi ade wo trendem afei nana jedukumani awotoso enan oye amachi barehene onu si countryfo anem me na aboachi ansa debra askoma ponhene me na me si ne fafo anem enu ni aketwa nana bebrehene friend nana chematin kusi bodum oni benya hene oye professor nana wacheje owo ahene otosumienu sana nana yafe sa wansan nana dumensa asare ohene ese otosumienu amokomhene onso na ejina adontenfo anem nana pe won wogina denkunfo anem munim se efie ha feku a eso pa ani jasefo na oheba yahene won wo si chiromfo anem asasi jasefo nyina anem bi amoba hada ku bi na mo ye ka yidina ye ka se chidom ne ne ma jase nti woni ne ma no wo represent ne ma ni nyina ewo ha bedumanu besia na mejama chamfo na chamfo akan ade a yatro no aja yempese yebeka okase yen ehimfo yente brofo ndi esi asema ye kan yen fa brofo ba kokora mfam ye kan yikrom kasa enure ya tese Burkina Faso ase Mali wo mse French wo motwem wo krom kasa na si de omde be yom national language yeso sa na yeso so ye de bokuma si ase de ya sante kasa de mfa ni agbo
kind of Frenchim into Bibia, Yabekabiano, say a brofo, Yabechassie, Aquasanticasem. Na more Juma G, no more de brofon air, Monya, Biaka, Amansan at it. Nana. Yen na no mo hia ye hia ha nyina ene ya science akrate e ma se bi se bi kan ho nyina na twere ene ya science na ye si Kumasi Traditional Council anem na se de Sarpong pon hene e kan ye no Offinso nkonwasem a edi enya sumi kakra mu ni no efrimira Offinso hene na wi afia kan to so ne mu ye no ya hwe ne kan ho asem ne di ya to ye ama mansan ate ase enche bebre what is a akuokuo bi e wo Offinso a wo ma hia ase wo ma organize press conferences Mrs. Central for Shia na wo mu kan sem ahodo chance Central for ye transi hu se nsema wo mu kan do na no sebe broni se andama otumfo bitumi awo na ye nhwe entina se e ma otumfo tumi awo e ya santema ye dia hye ne nsa no sebe korukufu bi mfa sante amamre eni agro the Traditional Council Kumasi hwe ni abo santiman ho na tele kan ese entrance man di bia nsenti hwe na dia achia bia ya tene no busumi du etwa mu ye ekuro bia omfro mu se concerned youth of Offinso na omu ena echire se Dr. Sarpong oye odihye a Offinso ofiri ahyirem abusuan nam senti no utimidi Offinso akonwa no ema eyeye na sasem we ena yehu se Master Council ene otumfo nsem a wakoso aka afi yesi mu yi about efa Offinso akonwa no ene ne bo bra de o se atene sa nsem usumi eduna mu suso ashimade adihie bi so esore anana ya ajiman au Offinso na concerned youth na a former that association no e kan no ho na omu de nsem ahodo bebre e fa Sarpong ahini atubia na eno na Offinso kunyaso Offinso mpanimfo etrase mu se ye koso we die eni amamre asante amamre eni amane ebobra nti omu ntra won so nhwe nti omu yesi be yimusuo e de isansem afiri ho na de pese ma motie ne se sabre otumfo ebomodia se niam ekoso nyina sabe enkoyie ne fa so mbie ma asante no obehwe na ofre afisufo panyimfo ni nyina de wa ba manhia na obomodin edi yie atu yie ofre mempanifo so onya won ko ofra de hye nyina so momba na sa hyiamudie ya otumfo nam na dum so efre mpanifo na awombo Offinso momba yi ena ebinum aye ne se otumfo ena aye den osi Offinso akonwa nti mranti wa amgati omu wafa mrahye won sem no eko Offinso mu eko bodua sempanifo a omuba no bi obaka se ope Sarpong obi obaka se bia no bi obo won bo no enya se nipa eno eka ho bititiriu
ɛna yɛahyia no pɛn so a yɛka ho asɛm otumfoɔ nim sɛ ahyerɛm adehyeɛ no ɛwɔ hɔ na wɔn a ɛbɛsrɛ adeɛ no keke Sarpong ka ho a nipa bɛyɛ 17 nti wahyɛ sɛ wosumi yɛ a yɛwɔ mu yɛ ɛda ɛtɔ so 18 obiara ɔbɛpɛ akonnwa no biara fa na busua bi amra na ɔhwɛ mu na ɔfɛ yie ntu yie asante akonnwa no yɛmfa ma sɛ ɔwɔ sika nti yɛde ma wɔ yɛde ma sɛ ɔyɛ de hyeɛ sɛ wobɛsrɛ akonnwa atɔ na wobɛsrɛ sɛ mbɛfa akonnwa no ma yɛ kuro yie a ɛno otumfoɔ tumi hwɛ wɔn na mmom woba sɛ ɔyɛ de hyeɛ na nhwɛmu kyerɛ sɛ wonyɛ de hyeɛ a ɛno ɛda nso sonko na ade yɛpɛ sɛ ɛma mu hu yɛhwɛ abakɔsɛm kakraa bi wɔrefe so abakɔsɛm no wa na yɛ no titiriw nti ɛne ɛwɔ ha bɛ ɛpɛ sɛ yɛka nsɛmfuaa bi nsɛntwerɛfoɔ mo kyini yie ade yɛ ho hia di nkan ɛnsɛ ɛfɛsofoɔ ka fe so president Offinso yɛ yi a wɔn yɛ asomafoɔ no wɔn fi adanse ahyerɛmfoɔ to wɔn yɛ asomafoɔ wɔn fi adanse etu aba Offinso sisi yɛ bɛfrɛ no Offinso no wɔn nam kuro ahodoɔ so ɛna ɛbaa ɛdwo so ka ho wɔn kɔ antoa ansa na akyire no wɔn bɛduru baabi a ɛfrɛ wo tutu ase ɛhɔ ɛna wɔbɛtena na adeɛ hia a ɛpɛ sɛ yɛka abakɔsɛ mu no sɛ ansa na asante ka bɔ mu bɛbɛ yi na tutu ase na ɔnyɛ man hene hena a ɔtɔ tutu ase na ɔnyɛ man hene na ɔnyɛ man hene wɔbɛka asante ho ansa na akyire yi yɛbɔ no man hene nya ɛbɔ no man hene hɔ na ɛbɔ no man hene tubo se tu odi kan nso no bo no man he na ade a wo se mo hye nso bio eya Asante abakɔsɛ mu ɛne sɛ mfia piem ahanso aduanan nsia Asante ɛne Germanfoɔ ɛkɔ akon no akon n'akyi no tumfoɔ pokuware odi kan ɛyɛ sɛ ɔbɛ kyɛ ne Abrempong nsase ɛne ade ɛno mu ɛna Offinso ɛpere sɛ wɔn deɛ ɔpɛ asase a ɛfiri Tɛkyima ase hɔ ɛba ɛna otumfoɔ pokuware the first this asase tami nyinaa ɛma ho nti ɛma bɛyɛ abakɔsɛm kora da hɔ sɛ Offinso abakɔsɛm mu wɔn frɛ saa adeɛ a otumfoɔ pokuware yɛma Offinso no de asase tam saa hyɛ wɔn nsa no mmoa ani nkɔ nti obi gyina baabi na ɔka sɛ otumfoɔ ani tumi biara wɔ Offinso nsase so a na yɛ nokwasɛm ɛno na ɛpɛ sɛ mu adeɛ so ɛpɛ sɛ mo hyɛ no nso tɔ so mmiɛnsa wɔ Asante amammerɛ mu ne Asante abakɔsɛm mu ɛberɛ a santeman nyinaa gye too mu sɛ yɛyɛ baako yɛyi wɔhene baako pɛ na to yɛ ano to ne yɛn ka de nyinaa Asante hene ɔne otumfoɔ odi nkan wɔ sɛ tutu a odi kan ɔbɛda Asante ano ɔne ɔno a obi kɔmfo kɔmfa nɔkye hɛ ahyɛ sɛ ɔkyekyere Asante ne man na saa nneɛma ɛbaa yi ɔman biara ɔpɛɛ sɛ nka ɔbɛte ne ho na ɔsɔre atie Asante no aberɛ ɔhyɛ Asante mu no ɛde ako bebree baa yi ako bebree wohwɛ Asante abakɔsɛm mu a saa ako no bebree baa yi ebi ɔpɛɛ sɛ ɔbɛte ne ho afiri Asante
adeɛ bakɔ nsɛm hwɛ nsusu sɛ asante hini biara nyɛ otumfo sɛ tutu asɛbe ɔte kɔkɔɔ so sɛsiɛ nko a obiara ɛmfa ne pɛm sɛ ɔno ankasa ɛde ɔman hini bi asi so aberɛ a asante amammerɛ ne amanneɛ wɔmmɔ ho ban ɛnhwɛ sɛ deɛ wɔ sɛ amammerɛ de toɔ deɛ yɛde atoɔ asante hini biara nyɛ bi nti no sɛ bɛyɛ a sɛbi yɛdie ɛba ɔman nyinaa ma yɛwɔ asante nyinaa mu no sɛbi yɛnhwɛ wɔ obi anim nka sɛ ɔde ɔwɔ bi wɔ sika sen wei nti yɛmfa akonnwa ma wo yɛ saa na yɛ no nneɛma bebree wɔ a yɛhwɛ na deɛ di nka titiriw ɛne sɛ woyɛ ɔde hyeɛ ɛno ne adeɛ ɛmu hia yɛhwɛ sɛ woyɛ ɔde hyeɛ wie a ansa na yɛwɔ sɛ yɛka bi aka ho biara no yɛde aka ho suban ɛne adeɛ a wɔ sɛ ɛhwɛ ka ho bɛtitiriw sɛ woyɛ ɔde hyeɛ na ɛno ɛne ɛhu sɛ keke Sarpong a ɔpɛ akonnwa yi deɛ ɔyɛ nyinaa ɛnim sɛ ɔnyɛ de hyeɛ na ɛdɛ ne ɛhu yɛ ɔno ara n'abusua bi a ɔyɛɛyɛ na ɔde firi baeɛ no ɛkyɛ sɛ nipa a anaa ɔbaa a ɔhwɛ n'ase no a ɔkyerɛ sɛ ɔyɛ de hyeɛ no saa baa no koraa no abusua yɛ ahyerɛmfoɔ no nyinaa nim sɛ ɔbaa no wɔ aho nti hwan ɛdɛ na ɔhyɛ n'ase na adeɛ so a ɛho hia titiriw ɛne sɛ sɛdeɛ mekaeɛ no asante hene biara tutu asante amammerɛ ne amanneɛ ase saa na ɔpem soɔ sɛ tu ɔtɔ so mmienu asante hene ɔnso ɛkɔ so a sɛ asante amammerɛ ne amanneɛ deɛ ɔbɔ ho ban enti ɔma Offinso Hemaa akɔnya bebree sɛ akonnwa tɔ a asante amammerɛ deɛ ɔhemaa wodi mu akote paa hwɛ abusua mu enti wɔma Offinso Hemaa akwanya bebree ɛnso so de nyina wɔn Offinso Hemaa kwa ɔbaa a ɔsikeke Sarpong anam deɛ mepɛ no aba yi nyina nim keke Sarpong nso ɛnyɛ de hyeɛ nti deɛ ɛka ama asanteman ɛne wiase afɔ no nyinaa ate sɛ asante hene ɛnyɛ sɛ ɔwɔ sesa asante amammerɛ baabiara saa nso na Offinso akonnwasie nsɛm yi ne yiyedie ne wɔpɛ ɛnyɛ de biribiara nanso nneɛma a yɛhu ni ɛkyerɛ sɛ mdi kankaeɛ no nkwankwa a wɔwɔ Offinso ne ahyerɛmfoɔ no abusuafoɔ no bi koraa nso ɛgyina ɛyɛ nneɛma a sɛbe ɛyɛ nneɛma ɔho sɛm na ɛmfa yɛdie ne nkɔsoɔ ɛma na ɛma asanteman kwan na ɔman hene a ɔfata sɛ ɔdi Offinso no yɛyi no ɛda mu nyinaa ase mowɔ nsɛmbusa bi a na musa yɛn na yɛnkyɛkyiri mu na mo ase na mmom sɛdeɛ damfoɔ kaeɛ no ɔma no akwanya bebree a nansɛ asanteman atena ase yɛwura kaa sɛ ɔhemaa no wɔama koraa a wɔbɛma kwan ama ɛhyeɛ no de nipa aba enti ɔhemaa no akwanya de ɔnya bebree sɛ wɔama koraa a ɔtumfoɔ aka sɛ adehyeɛ no obiara fra bɛsua bi aba na wɔbɛhwɛ kwan a wɔbɛfa so na ɔmɔgye nipa ama akɔkɔ so Offinso na deɛ ɔde bɛyɛ ɔhemaa deɛ ɛdeɛ ɛntim sika ho asɛ ne nyina ɛgyina Offinso so wohwɛ keke Sarpong asɛm a me nua baabi sɛ a keke Sarpong n'abusua dua no awɔ ntoatoasoɔ no keke Sarpong ɛkɔhyɛ kyeewa no ase kyeewa no nso wɔawo nti na abɛka yɛ sɛ woka adehyeɛ no ho a ɛnyɛ yie mesrɛ ɛne meyɛde hyeɛ nsonoeɛ wom sɛdeɛ ɔka Offinso mmeranteɛ sɛ
yɛpɛ nipa asɛmasi wɔn de afa wɔn abusua mu nipa wɔn de ade wɔn ano ɛne saa nkonnwasofoɔ a wɔn Offinso no na nke nyinaa de adesrɛdeɛ kɔ na Offinso Hemaa hɔ na ɔno nso de aba bɛsrɛ nea ɔwɔ tumi si akonnwa no ɛyɛ santehene sɛ yɛsrɛw mmanfoɔ nyinaa se ɛberɛ wei deɛ nipa asɛmasi agyidi sɛ ɔhwɛ kuro no so ɛbɛboa yɛn nti wadaworo ma ɛyɛ adesrɛdeɛ na no kora no tumi no ni wo a wode adesrɛdeɛ ne kɔ no hɔ ɛwɔ nea wokɔ srɛ nadeɛ no hɔ wɔpene so a na wode kɔ wɔsɛ okay mate saa mo nyinaa mo se nipa asɛmasi na ɛberɛ wei se mopɛ sɛ ɔhwɛ kuro no ma pene so ɛno kora yɛ ne yɛ hyehyɛ to ho ɛhyɛ da ho sɛ bɛyɛ kyena obi mfiri wase ma bɛka sɛ me nana anaa me wɔ fadi akonnwa ntimi yɛde hyɛ ɛdi saa ne kyerɛ ɛkwan bɛɛ so fa so ma afɛ so asɛm ba yɛ wɔ yi menhyia ya sampase na afɛ so ade hyɛ bɛbu twɛ no nka kyerɛ yi ase ba adaboma afɛ so Hemaa kyinkyim yɛ nsa ɛde yɛkonya akɔkɔto ɛna ma asɛm no ba ayi ɛba ayi no mu ɛne ɛba yi ma kɔmti yɛ yi ma no ɔnkɔhwehwɛ mu ɔnkɔhwɛ mu ɛhɔ koraa na afosom no nsɛm koraa ɛbɛɛ mu wɔn a de hyia na no wei sɛ mo yano abosom agum so wei no nso sɛ aduma no afoforɔ koraa de ɔkɔfa krataa a ne ɛbɔ mu sɛ yano abosom ɛbu atapabena ase na ɛsɛ yano abosom agum atapabena so awo keke so wopɛ so ɔkyɛ sɛ ɔbusua panyin ɛne atapabena ɔn deɛ ama meka wei nyinaa yɛ papa bi a ɔkasa ɛwɔ Offinso fa press conference no papa no ɔkasa ɔpɛ so ɔkyerɛ sɛ abosomnu bi ayɛ dɛ ɛni hɔ na yɛn mu ne atena ha ɛne apɛti saa ɔn ade no nso so ɛba yi wokan ya kɔkɔ Bishop Sarpong kura bi sɛ Bishop Sarpong se abosomsɛm bi abosomnu bi ani Offinso yi Bishop Sarpong asante yi su ɛyɛ ne mɛkɔ fa ne di mɛ ɔno ne deɛ yɛ Bible asɛm ɔno wokɔbɔ papa yi di ɛde bɛka ho asɛm no so no mokora nkɔbɔ mokɔ mo committee so ɛna saa asɛm no yɛ dɛ ɛpie bae yɛwura so n'anim ne nyinaa ɛna ɔno so ɛde asɛm no ɛmu nokorɛ ɛbaa wo ɛbaa yɛ na kɔm a keke Sarpong a anka ɔbɛka sɛ yɛwura ka no ɛnyɛ ankɔ ama wo a te wo mu ase me papa nkɔɔfoɔ ɔmokɔ piri bi ɛno ne nkyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ obiara yɛ basabasa deɛ ɛkɔ so no ɛnyɛ ɔwɔ hwɛ saa deɛ no so because ɛfɛ ne sɛ Offinso kuro no akwan kɔ ɔkasa ɛwɔ kasa kɔ ɔsaka sɛ Offinso deɛ nyɛ otufo ne esi yakonnwa ɛnyɛ kyerɛ me ne esi akonnwa ne yɛdeɛ deɛ ho yɛdeɛ na Offinso yi no yɛade no amɛfa yi man no so ɔbɔda abagam no kɔɛ ne sɛ no ne yɛade no so ɔmo sɛ fun biara na ɔmo te hɔ na ɔmo kɛka wɔyɛ saa na ɔma nkwadaa na ɔdwene biribi foforɔ ekuro na bɔnten na fikyire nyinaa yɛwura na ne dea wɔnim a ɔntwa mu na keke ne sɛbi wɔnim sɛ santehene ne tumi sɛ Offinso akonnwa wɔn na esi a ɛna wɔn bɛgyina abɛtwe ma nso yɛ wɔbɛgyina abɛsrɛ ne ntam ɛka ne bɛtwe ma nso na abɛtwe ma nso na ka aba kyerɛ sɛ wei nyɛ sika wo wo maame ahowa ɔsɛ mu yɛde nokorɛ ɛyɛ biribiara yɛyɛ biara because biribi te sɛ yɛfrɛ ne sɛ keke wɔn di Offinso here 1 week wobɔ nsa yɛyɛ wobɔ nsa book of condolence wokɔ san yɛ na ayɛ de hyia wokɔ se nsa wei woyɛ de hyia wokɔ se nsa wei wonya deɛ wɔyɛ no wɔn sɛ ɛka nokorɛ kyɛ no wonya deɛ wɔyɛ no wotumi ne santehene ɛnyɛ saa agorɔ no da na sɛ bi mehi man kura bitimi ma yɛ saa na ade wode akɔ mi wura so ɛde yɛ ne haw na Offinso Hemaa so wɔn nso yɛ mistake kɛseɛ paa Offinso Hemaa yɛ me no 130 years more than that ade na ɔsɛ ɔyɛ sa deɛ ɛkɔ soɔ na aberante akɔgyina nsuo na watwa dwan saa dwan twitwa nyina deɛ na waka afa wɔn ɛdeɛ na waka afa wɔn wososɔ saa nneɛma wei so wɔn tie deɛ meka kyerɛ no wɔntie a daakye wankɛyɛ nso ɔbɛka asrɛ santehene deɛ ɔtumi ne nya saa deɛ no da ɛntumi nsi da adɛn ɛdeɛ na woyɛ na Offinso no
we sorry and what can say, we sorry and what can say, we sorry and what can say. Eh, Jewa ya go find the one go form no chain on so say, one Jewa, wow. And so the show me. Na papa ne kasa mo bom diwo e ma hene wo do price sheshe na me papa ku sha fo ko twa manzo na kama me ko bo wo ka me bo eni ti me ma yo bani wonu ye bo ni papa ko twa manzo na de eru abeka mo fa na mi mewo mi tumi nuru wo ne mo no kure mo si e kan mo bia te no ho ase no kure no e ba ko pe ya fe so ima ye nyina enam kan bibia wo wo ye nyina mi hu die to so yesa ade no so yesa omo wo mle no ase wo pa kan ko kasa mi nim di o so wachi o piapia e yo dio so chese e chese no when you home do wa emfata mi dia me kama mate no ase se wo bi no be kwa chere je satan e bi si da e wo ga na ase dia keke ya na bro bi no yi na mi bro ntimi me want to be something na ko buburo ni me don't think that when you are warrior at time yeah TV, the pride of Africa.